Yeti encourage some we dear Druso no ye bedroom so kasi and somewhere to emboss ya boa no be nyina somo. See akasi boy ye din kan ene ede na channel so say DSTV ye dem channel 280 na fe Go TV channel 178 and some no de obetie bi and the same. Dumja adwumakoye wo ma mu de sharia to mpanimfo anim se won hwe na security doors ahodo aba no wonye mu hwehwemu sans wo gidi se ka ho bi na amaya na jato dan mu a wo mu hwehwemu no ntumi MP ye be ko brekum so agya hurumure ama ne homne so dan mu ya dankora be ye nsia wo bo no ahye emu agyapade enyina netco adwumayefo nso so kasa no wo kyese won mu panyini won hyada mu adwuma santi so obesi fom anase mpanimfo ebetu na de so no ne nyina ya de a wono prewe ne nsebo ahodo bi nam de so mo se bedwam so kase kai se mama G Empire wo rolling circle Madina wono na ahewatare wo hia me a eya frame anoche wa aba ajwa se wa fe nsem ne nchemu no metwa so ama dum judgment koye wo mayi mu mpanifo de nsem wato dwa won nsem wo ka enyina ne se de kwa santemantam a ene bosume ba akontem gya hurumure be ye nsia ne akire na atumi ama ne hono so ma ni papi na afam wawo no owogidie mapa se ne nyina no agina security doors ahodo na omanfo fusta akronfo gremfo ntino wo mu nsima emu enye den na no adade esi watwoma we biagya bu akwai wasi wo kire mu abehunu se nanka obaata ne ma no wo mo pere dwane nanso eside door no security door ntino enya de se wo mutumi ebie ntia be yan company for enye ho ncheche. Around 3:50 a.m. I heard some woman crying, so I quickly rushed there. When I got there, I saw that there is a fire in the house. So we were trying to help, and we heard some sound in the different room, shouting, "Yeshio, Yeshio, we are burning." So we were trying to break and enter and rescue them, but they used some metals to block the back of the door, so we couldn't break through and rescue them. So, but we are able to rescue the landlady and the daughter. Yamane bofo nhwehwemu a woyeye no onu se bese bosumi mienu ne edie akronfo aba wo so emprensa senti ene ma wo kofa sa security doors ise be ya obetimi aba won ajapade ho ban ye nti mpanifo eda adwumdwa adwuma ekuna no ekyerese epono kora wode eto edan ano no ewo se wotimi eye ho de wobo se be ya wo a eye pono yi ebehunu de sese wo mo ye betimi aboa omanfo enkyeremu sei na ACFO Henrigiwa editujwa ye ba be hu se ejani ba no omuntumi ampie ena omuntumi ampie die nti no omuntumi ampie ya nya nti ese am robbers ni thieves ta ha omupa wo ha nti omunsu to prevent them from entering into their rooms no omunsu omo fortify etwi ni kan say omo shedas omo ya dis in chance we say you no find it easy breaking into it. Yeguswa ejina jashishemu ensemu na we brekum ne yakoja hurumura timi ama no homene so ama fie mu aye dankora be nsia wo mu no emu ajapade nyina ahyetwebe wo mu ati wo bi chiemu Jennifer se efri edan ba akom ne se tretre ya ko dan enumu eka ho mu ama mu ajapade nyina ahye na rehosem ne se wo ko brekum a dum je adwumako no kiremu a won fa ya tender ya se ko ba se jama no homene so a wo mu dimrika tente ba ko dum no wa senti no de efri nsu atre enene nkakra wo de ba brekum so bedru ye na se ajapade ahodo pi no a na say dada se ja esia enya yensa na edidunja enu aye de yensa bucket na edidunja ba bia brekum aduru sesia enti ha adwen ka se ha adwen a enye kwakwa but no mo ka se fire thunder say ye be tebe 1 year 6 months ni very bad me nwa ye season ye wo sesia na sabi o se duru ba bi se ye kan se before se nipa say ye jitum anya tem na omudidi because mrewe na se kan se brekum kese we o hwe brekum isan we ye wo nipa be even be 70,000 preparation na se 80,000 kura na se ye mpanfo timi mo ho ban a me mente Omanfo bi nso a wote empotamu a eja no eto efie ni mu no ekire mu se abosumi bebre nie ya odumja adwumaku a ewo brekum wonom ehyen no eseye nanso kamia ese nya de ese mpanyinfo
eya hoboa mpo so obesiesie hyɛn na se wɔde foforo besi anem nti me kɔtɔ ne me ba na metewo na me didi me ne nkɔla nketewa mienu pɛ ne wo fie ese ne nkɔla no pie ye nti tama nkɔla ne pie firi fie ha ese ne metewo ne mete se ade aye tɛ wɔ machi nti ade kora na aye tɛ no me dan mani ahwɛ bibi kora eye me dan mani me hu se dan no nwisie pie fi ne mu ba na me bɔ ge ba akudi ne fra ne se kadija sɔre ne bra bedum mita no na ofadani ho nwisie firi ho eba na obisan se dem esi dum mita no na ofadani ho nwisie firi ho ba na no frɛ ne nua ba ko ho ka kyerɛ se o medum mita no na nwisie firi ofadani ho ba nti bedum mita ni wie ya ba pesafo abie pipe na ye pagya ni hu se dan no soro na edere sa nti bia nti manwura danim se ofa ne hwe kwala no ma dia se doso in free justice shemu nsemu na yenko amanyo nsemu yekogina mu woso no kokoro amanyoko NPP Francis Adeni moyo panyini ba ko awayi nanim ene enrada mu nyina mu hu ibra na wo yensenchefo nhyiamu kyerɛ sɛ opese wogina na opre franka ma NPP amanyoko no afimpeni no aduonu na franka tufo eye gina bre no opese opre bie o amanyoko no emu na bra wo dai ne ho adi no no odi ti udwa sɛ NPP amanyoko opese wo mu break 8 de da wano a wokeka no a gise mpanimfo ahodo bi a wo mbo aban we mu no mpanimfo pia wo nyina gu nche na afoforo ye wo ani suade hu no odo mu sia na mu sanse we na kame ai sa manfo gidi wo mu no eye ahwete nti so amfa mpanimfo fra media amanyoko ne mu a na ne eche se NDC amanyoko na hwe yi a oba be fa banwa no wotena so yama yani enaho yama yani na oni enhwe ne enkari obi biara mpanimfo a ye bani nyina no ye enkari obi a ne enhwe se hwan ene ye de ne kɔ ekon na no a break the 8 no ebebem na ye de enim se owura ogina mo anim ene one mo kasa one Ghana fo nyina ye kasa no mo ma ne kwan a ewo MPP mu a break the 8 no ebeba so ya bato a ye bekoi ye behwe se emu beda ho na se emu da ho a ye wi a ye nyina de ani gye eni odo eni opepa eni bedi the obeba beye ye next flag bearer the leader of the new patriotic party adeni monie ekasa no akire ena amanyoko mabia no wonom ewo dwumadie na se eka ensem sei efa Francis Adeni mu ho obi a owa ahobrase owobuo ma obi bia irrespective of the power ye no owobuo ni ahobrase de ma obi bia enu point potentina ye di honorable Francis Adeni mu achi up till now no kind no ama it's like makuma tomi yem ni amepe no ebi woni kasem so be ka asema Dr. Nyaho Tamaklo e kan ye na as a party NPP if we should mix Adeni mu eno ano no nti mesre delegates no sabre nipa na eba ne doso enso yen carry wo mo na yen hwe de ni modu de ton na Ghana fo beto sabre we are supporting Adeni mu and Adeni mu all the way. Iguswa ejina manyo ensemu National Communication Officer Dema Akatamanso Manyoko NDCA Samage Mfina boden semwa to Johnson to fonhye mwase opanyin sem nyina ne se aban ya wote so ye MPP Amanyoko no emu mpanifo COVID-19 foto ya mpanifo bo ye gigito egu mu senka wode bebo my Ghana ho bra na COVID-19 no wode etu ase aye ho hyehye se bia wokyena bi no yade ete sa bi mpo ba esan centers ahodo awosisi nti ebetuma so ano ntem no sa Amanyoko edi wonsa bosa sikari ma wo modi ne nyafunyafo a ubusa se wode sika na ye den a wontumi enchime no nti Samage Mfikyere se wasrada ban lawyer panyina tena ye wonfa ne tumi nhwe na se sika no wanyimfiri mpanifo. Communications Officer Edema National Democratic Congress NDC Samage Mfikyere ekasa ewon centralfo enhyiemu ase no odi tudwa se enye nwanwa se Auditor General report ni betudwa no ekire kata ahyehyɛ ene proya ekoso ewo COVID-19 sika MPP Amanyoko no etoto na se a womo eka ho asem a womo anya ntumu no odo Auditor General ne report ni mu asuko a de di kai hu se Ghana ban through owura kokwa jimamanu a oyo man suafo hwe ayarehwe ne apomudin so otam Ghana sika titiri die $120 million say o de kwa akoto covid hunro de friend vaccine no empane na omode wo ye no na $120 million no eho enura
ababeka Ghana yensa mprepre a yeka sei wo sese a $38.2 million per na chese sika ni mu $81.8 million there yenya so mfaso bia asomman Yanko o my Ghana Yamrashi Badwam Public Accounts Committee no akwa setina omugusu a ewa setina mu na opanyina wono ena we yetitina ni James Cluche Aveji edi nsem atodwa no wochese so hwe mu pa no a opanyi kwanchefo na se kwanchefo panyi edi ema Economic and Organized Crime Office Iyoko COP Mameti wa adodankwa wo mu abono ase ko ba bepie mu ewo park anim na afei sede ne ma hodo koso no wo timi edi na gina ho na afei abusebuse mu nsem wahwe emuaye a wode bema wo se ne mprensa so no wode afre mami so mami ebuna so munua Chairman Emma Public Accounts Committee James Cluche Avezi edi atudwa se Ekwaya Executive Director Edema Economic and Organized Crime Office Yoko COP Mameti wa adodankwa edi womo efa so ewo committee ni enim no entwakwam abra wokasa abra committee no ehia no wodi tudwa se we to so miensa a womo ahwe mami enim se obeba be hia committee no obeyi nsemfua ano enso besi ne mami womo enhu no ewo committee ni enim. Executive directors had to attend to some matters and has therefore delegated his deputy to appear before the committee this morning. Last year, she did not attend. This year too, she did not. We are taking notes. Very Honorable Chair, we will ensure that the next time he meets... It should be communicated to her that the chairman of the committee is not happy, that she's not coming or appearing before the committee. Very well noted, Chair.